Yeremia tidon kron. Se Awurade kan enie. Kwana koto onwumfo nchen kuruwa bi. Na fa oman no mu mpanimfo ne asofo mu mpanimfo no bi ka wo ho. Na firi adi kɔ hinom babon hwa a ɛwɔ anwumfo pon ano no mu. Na pan ensɛm a meka akyerɛ wo no wo ho. Na ka se, muntie Awurade asɛm. Juda ahemfo ne Yerusalemfo. Sɛ asafo Awurade, Israel Nyankopɔn si nie. Hwɛ, me de ade bɔne me reba ehayi a obiara a obetie no, na som bɛyɛ ne kyew. Esiane sɛ wagya me, na wadi ananafo asɛm ehayi. Na wahye aduhwam wɔ ha ama anyame foforo a wɔne wɔn agyanom ne Yuda ahemfo nhunu wɔn pɛn. Na wɔde bemdifo mogya ahyɛ ehayi ma. Na wasisi Baal soronsorommea. Sɛ wɔde ogya bɛhye wɔn ma abobɔ ɔhye afɔde ama Baal. Nso menhyɛ wɔn nsa na ɛmaa makoma mu da. Santi, hwɛ, Awurade asɛm nie. Na bi reba a wɔremfrɛ ha yi sɛ Tofet anaasɛ Hinom ba bonhwa bio. Na mmom wɔbɛfrɛ no Okum bonhwa. Na mama Yuda ne Yerusalem agyina ayɛ hunu ha yi. Na mama watotɔ afena no. Wɔn atamfo anim ne wɔn a wɔhwehwɛ wɔn kra no nsɛm. Na mede wɔn afunuma ma ewiem nnomaa ne wura mu mmoa di. Na mɛyɛ kuro yi amanfo ne fedie. Obiara a obetwam wɔ ho no, ne sɛyɛ no nyinaa nti ne ho bedwiri no na wabɔ hwerɛma hwehwee. Na mɛma wɔadi wɔn mabarima nam ne wɔn mama nam, na obedi wɔn ho nam. Ahohiahia ne ahodwan a wɔn atamfo ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn aku wɔn no de bedwan wɔn ho no mu. Na bokuru wa no mmarima a wɔne wo bɛkorɔ no anim. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ Asafo Awurade sie nie, sɛdeɛ ɔbɔ ɔnwomfo kuku a wontumi nyɛ no yie bio no, saa ara na mɛbɔ ɔman yi ne kuro yi, na Tofet ara na wobesie wɔn, efiri sɛ ɔrenya baabi nsie bio. Saa na mɛyɛ ɛha yi ne ɛhafoɔ, Awurade asɛm nie. Na mede kuro yi bɛyɛ sɛ Tofet. Na Yerusalem afie ne Yuda ahemfo afie no ho begu fi sɛ Tofet hɔ. Adan a wahyehye atifi aduham ama ɔsoro asafo nyinaa no nyinaa. Na wahwie ahwiesan ma anyame foforo no. Ɛna Yeremia firi Tofet. Tie Awurade soma no adiyisɛm ka ho bae. Na okogyina Awurade fie abanwa mu. Na ɔka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mede bɔne a maka gu kuro yi soɔ no nyinaa bɛba ɛno ne ɛho nkuro nyinaa so. Efiri sɛ, wasene wɔn kɔn, deɛ ɛbɛyɛ na wɔantie me nsɛm.